ede ba se mo. Ah me tu me yakola sa na. Ade. Aso. Mira. Mira de. Aso uboni o. Aso de bia o catch them say me nua o de no. Na ni breme. Yo. Eni na me hu. Aso ye kona hima ho no mo. Atina nkonya ni wache me no. Na continue say me yemfa me. Eni ade. Na jase susi yemfa ode no. Eni ade. Jase. Na jase ni onim se wo na ye panyini ana. Se kronti nim se wo na ye panyini. Ana se yemfa wo ni. Na wo ode no ho. Wo timi bi wo no kase wo so timi di akonya no. E ma ne ye. Hey! Wa ba wo ye panimu. Ika chiro. Oni ni ode no no se ana ni di akonya ye ahun. Wo bi da. Won no yakete ne be san, se ni ka chiro se ode no ho no, mpese obenyi ni munyam wo bibie mu. So kan. O pese bibia on ekuri di kan. Amo eni na ho, na da ho. Na wuti ke no ne se na me. Asemu nke asemu nke ye tu wagina. A ko mu ha ye nyina ye nim se me nim ye ba panyini. Me se fata se edam bia ni me ho. Aw, na jase ne so ya ne ho se kontomo ato abusiem. Wo jase wo nim se ampo ne panyini. Wo na ba gie ahinde ama ode no ho me boa. Jase hene. Me wura na ahima so sesen sen. Enu wo bifuo na me de atwa form so ahimfi am de ba. Wo asem no nyina na ahima asem no we ne wo. De obeka ne wo na ahima ti wo din ehwe manim ehwe bi nim ti mi nka hwe. Na se na ahima no wadwen ye ontanta e wa ahinsie ni ho. Se wo di agombo vo kawafo abe. Omo ya wura wie. Me wura na wona ahima fo wona si fo mo ani mre. Na se ode no ho no. Chese bibi kakra woni nsem nti watototota mo meboa. Mira. So na chese ode no ho no. Sika kokko no ode tow. Se me ka che o mira. Mira ma wona mo to na ye ne ntam fa na ade ko ma no tatatatatatam. Wa mbaji wa hini amfi wonsem. Sika kokko ye ode ma ka kitsuwa bi wo ye ode ma wunti. Ana wo baji wo panyin meboa. So kamati ode. Ye na kokko ma no onye wa kamati asem bia o. Nana jas. Nana. Yajo. Nana. Kibra. Nana. What is saying? Nana wa da wo na. Ta ci tuwa. Nana ma da roma. O he se die mani ma ye se die ya. Na che se ye ni gisem. Ano koya. Ejo ya mu ani age che yi. Nana. Yajo. Afi die ma tie fi bi ni wa ankasa no se. Aje atum so ba wa me. Na me kan na adwene cha meboa na. Na se brinzi ka ku ye jino kokwa nu. Senti na cha de wadi kofi kokun. Tichi anya cha de wadi kofi kokun. Yajo. Wede me da wa se. Da se na no shira wa. Me na da bra wunti mi nchi wa ba pe. Wa wunti mi nchi wa ba pe. Mitimi. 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 Ya de. Ya de. Ndiko yima me. Why? Ayanya nko yima. Ede yesu na aka so de mama. Ko yima me. Me ja fo acha mfa fure me chokocho no ha. Fo acha mfa fure me cho. Aja acha me da ade. Na wo acha mo che yawo ka che da na me che. Me che wale. O wale wa ba ya. Na me di ade ko da na ma. Man kan che da che o chi wa ba pa ni wa ba na ji tu mi se. Ani na yawa. Ya ba ma ko che bi di na me di ama. Na se oba no wate ase se obeware me dia na se ma ware am wani ko yani ho ade chawche waje atumu dia obi chani se rabai ya me yani ho ade na mo ko yebu bia ma me ye yacha na dia ma me sawa mate na wo ko na nchi ami chichu mi nchukuma wo ka chira mi se na cheche wa bani waje atumu esi ko fa ma me na de ko ni ya chi de fi ya ha enyo kan da nu be tu ni ma nan ka wan fa nko ni wanya na ade enyo nko kacha so kacha kina ya me wa nu a me ya bodo ko ni akọ wa ni de na ama ade na ko fi wake wa de ni ya me de ba ma na ade akobo oboda me to anu ase ene me ma me ho ya me se ko ho ni kwa ko din ko ya ani ko ni nko ya chicho ni mu
Ko na chichi. Ah. Na wonye. Mina wanya. La. La. Lubya nuhanya ya. Buka. Ewa. Mekwaba. Kabula. Why? Kabula. Ya machira wana kwa ya. Odino, nana jasi. Wani ma fidi ya de. Enya bete di otime kan so fe na wansu. Ele dem dia sem de no. Wani mu kwa kire se dede o wani. Nana nie. Pigu ho ma na. Nana jasi nie. Odi no hu nie. Eya wo wodi no ho. Udi no ho nam so se. Fatima bem. O se de oba hawa. Me di betu wa ha. Edi na do nam. Eni je na sem de no. Eni bibi ya wona. Tiasia. Siriya. Na wujasi ne. Koso sibira. Ma mpumeti na. Majiatu. Odiatum. Nyemepe. Ena wa ye. Wonnim die wo memu. Ti na onso semina. Mo mpanisi bakwi din fatana. Fatana kono. Enye kwankwa enua. Nana nie. Nye kwankwa enua. Majiatu. Die woye bida no. Enye fe na ye biafo. Enye ne afi ni wo ba beye. Tie ni ye pa. Sebi mpra biasa. Okan na nanim se jata wo hono a. Yes ye de agina mo se adoa ena ekwa achi. What be that? O se fata se wudi ade. Nana me da se. Wontina akunwa iso mpolo. Kuodwie. Obi anya osonfa so. What ya se pa? Na se bosu ko amadi aye kokofu futukuko ni na. Ene se nso no tosu kwatwe a futukuko ni na be fa hen. Nana jasi nie. Odi no hu nie de wo bu mi be. Odi no wo so tie be. Afena, hwe. Kwa kuma to yem. Ati nana. Eba konti hene nko ade a. Ja no mame. Sa. Minimi no. Konti hene. Jai. Minim ne se me dan ta ebo me. Eyewa. Minim kwan a ye de ne be fa so a. Oba be kan ye ho. Ati nana. Se bi mpra bia. Hwe. Wu se tatia wa ha. Se wu. Wu hwe si kire gu ha pe. Ne ma eni tata mienu. Tatia be fum ha sese. Nana me hu di opa. Nana jasi nie. Odi no hu nie o de nananom sheda. Ena nyine wa be si yekuo ni. Etebe kakra no wuni. Udi ade a me menya ekedi de be ma ne agemai. Me tie ni bo. Agemai. Me hu di opa. Obeje ho mai. Nana nie. Abebe mu so wate. Eba konti no kwa dia nkajai. Wate. Sebi mpra bia sa usuro do me. Ozo pese ofa afram so. Ebru adwura. Ebeyi. Ai nye yeda. Enti se bag konti kwa jama me. Jama me kura. Nana jasi no. Utam wani a agene. Ubeche me pene kope. Me tie ni bo. Hu di opa. Udini honam. Eyewa. Ubedi ade a me jas me se odi. Nana jasi nie. Me se me se odi ne be fa agimai. Ubeje wo mai. Ehewa. Oh me ni aje pa. Wani jiri nyanwie peye. Ubesre. Kwa kuma tu yam. Jimidi. Nana jasi nie. Ode no hu ni. Nana. Ampon. Yek din tam kesi ajados mi kan ino na. O ka se panini. Ane de kwa akon. Onye umpene ni mkula. Wuni atugo. Ye kan tu so wuni bi. Jata ba na wakunku. Sebi mpede se de betire ne kumu jata. Betire ne de kumu jata. Ko china nkwala na ewotu. Ewotu do no. Emre ha. Wakunku de panini de kumu. Odi no ho. Udi no ho na wo se. Nana jasi. Ente ebedi ade. Mo mpe na waye no. Ka wo ti se na mfia ta. Nana no nka ho. Onka ho so. Nana jasi. Wo honam botom nam nyina. Obedi ade ama ye ho atoye ya. Obekunkun ya wo ka adidi ya. Oka ka afuru. Ene ka se afunu hu. Ene didi ade. Mame. Asama ekoso ne. Ewo ahemfia. Mame twetwema so. Asɛm wɔ mebisa wo
wantimi ama me muaye wo me nya ode ne ho anim ena ma fa kira ba ho na nyumre se me ne wo be kasa se na ani oba ebia maame ode ne ho wo nti na wantimi ama me muaye maame me baji muaye afi wo ede muaye be maame asembe na woni e kan ona kan fio enu muaye nti na maba sese no mo me nyina ye mema obi obeba bi di ade no mekai mechi mentan obi a mentan wo saa so no de ne ho mentan no mo nyina ye yefunu kromo ade nti obi obeba bi di ade no mini ha wo ho maame pero fosse unim dia yen said you emfa ho so wani otena nkonya ommo chemienu maame wo una asem no wo ho wo una usihini tu hini maame wo na usihini mana dachi bia so ni wa ohene so asihima ede na asi so wabakan eneme ekuwa twetwe ho hia ne mamma so nyina no abakan ene di ade maame de na asi a ntu pese wa adwene esesa wo me ho sebi medidam ana sebi mabodam minim se saa ne me na nipa bi ewu nipa bi ho onti mi ade ede na asi maame minim se de ekoso nyina no kodem na ukoda etwetwe wo so fa na asi fom maame no wan hwe ya wo de owe ni beba wo man ade abo o kan o se amaman ye hyehyɛ nyina saa ne ye no esa bakan eni di ade ye kuroi mani fredi a me beti abakosem ohene ntena so da ma ne di eti ende aduru meme breso na se me sesamu a eno ne de emfa ho ne abakan de me de ne tsena so a ebeboa me na boa kurei eno na me ye maame so what me be one what can see me ya chime ya maame edi hu yawo maame edi hu yawo woni mama me a maame ensa mama enam di kaka asem no ene wo a maame se me na wodi ni sia ana sa odi hu na odi sia pe muka na me hu de meye pe muka na me hu de meye maame maame pe muka chiro ade na be ena manka nso so ade na be maame di se wo kan emenye du se e wo se wusi hine no enti de wo mu bia no maame ka na me hu ni wo mu de me ntime nka nso me eye me ne matrankonya asem eye me ni atrankonya na asem enti se wo ntime me hye me esei me pa mu nka nkyerɛ maame eno de wo ntime hye me sa maame menta wo abo menta wo da obata bi eni ho a wo be wo ne ba a wo be tan ma ne wo be tan bi eje bi da ebia na wo ansa na obata be tan ne ba no na woni ye bi ni subai bi a wayi na di na no kra no enye otan obebi na ni ama wo di na ni hwe wo akasa wo kɔ na wo kɔpem a na wo hye nya sa wo menta wo abo menta wo da maame zamba ko pena maka maame wo wo samu a wo kachi ni bisa me me ba be shawana maame minti min shaw minti chilo ni mu be bia de ne dano wan fantuwa ifito maame me ba be soro yako ye dija wo se maame e bia tumi wo mrani ho tumi ni kura fa ye bia se me pata ya na ba cheme ne ne unti me nkyere me ne da Kondre asɛm a nana hema de to ye ne mufa ne mamienu yi adidi kofi a me dware wie ya na so we de me ntena se kra hwɛ me na ase a membra na me no me ka yiti empam na sabi mpre biasa aye biafo ho a yensoma enso nyame ye asekyerɛ ne sɛ ene menya adwene
na ka yɛmfa ɔde no ho ɛni adeɛ ɛsiane sɛ mpanin se deɛ onim to ɛna ɛde ne gyina twerɛ no ano ohwɛ kuro dua a mmabunu bebree nsa kɔ wɔ ma no ɛsiane ɔde ne ho ntira na ɔde wonim wo kura mpo no hwɛ na afe so a otumi kum nantwie mmiɛnsa ɛnan efie bie wɔ kuro dua mu ha bia ebi wuram ɔde nanu ya ade ya yedi ye hwɛ dwan a wotwie dua ogina hɔ a ɔka sɛ ei aboa de ne ho afiw ɔde ne ho ɛna de baaye ye kura mpo ye gu nsa kura mpo wie no ɔde ne ho saa ma yɛ no franta mieni sɛ yɛnsa fa nkonwa no ho enipa wo nya ni ade kura hwɛ de wɔ yɛ no ba bi di ade etu ada roma fa wadwene ma me na yɛmfa ɔde ne ho eni ade na yɛ ho ɛntɔyɛ na kuro yi so ɛmfa no ntoma pa infra ho kyerɛ wo meboa ɔde no wada romanti me ho nkyerɛ me ho to bɛ na woka ɛnyɛ kunkuma ɛkokɔ so ɔyɛ deɛ woka no nyinaa no wakasa sɛ yɛma ɔde ne ho kwan na ɔmɛdi akonnwa no wo adwene a wakyerɛ no na memfoa wo so sɛ noma tabu ɛkɔ ha na ba ha ɛne ma ne de kɔ so nso me ka me deɛ ayɛ na wo deɛ ɔne me nya adwene ne yɛmfa onya panini nsi so ampɔn nsi so woka sɛ akwasida ɔde dwan baa oku anantwie wɔyɛ sei nipa suban gu ahodoɔ mmiɛnsa na menkyerɛ mu nkyerɛ wo nnɛ sɛ deɛ na kyerɛ sɛ wode ne tena akonnwa no so a suban na okita no ɛno ara na ɔbɛkɔ so akura mu ɛdeɛ na kyerɛ ebia ne kakra wɔ no ho nti ɛna ho ni saa ɛna ampa no susu ebia wonni bi no ɔno susu wode ne tena akonnwa no so a ebi ɔbɛyɛ deɛ kyɛn deɛ wei ɛyɛ no ɔne ka sɛ mami ne tie no yie ɛnyɛ adeɛ a ɛti bogya ɛhyerɛn na ɛba na mom na ɛyɛ sɛ nyinaa ɛna ɛka sɛ ɛyɛ sika kɔkɔɔ fa wadwe ma me ne tie deɛ meka no ne mfa mpɔnsia akonnwa no so na waa wobɛdi ho adanseɛ aka sɛ kontire a ɔnni ho adeɛ ampa me na meka kyerɛ wo tie deɛ meka no yie ne gyae nantwisɛm no wode sɛ wonya bewe adɔdɔ deɛ wonya bewe me nantwie na nyɛ me nam ne gyae sɛ menya nsuomnam bi a matoto no mawe ne gyae wayɛ wei ɛyɛ nea wɔyɛ no obi nka sɛ nyɛ nanso nyɛ no ɛna yɛka kura no ampɔn so na yɛ panyin wɔdi dɛm wɔyɛ subanbɔni bi aka kyerɛ me adeɛ pɔtɛnti edi ne di akonnwa na ɛnyɛ no ka kyerɛ me sisi ana mentaa wɔkyi nyansa nkyerɛ wo nyansa papapapapa ne kasa mu kura wɔka asɛm na wɔhyɛ ase ahu sɛ onyansafoɔ na ɛkasa no kontire me na meka kyerɛ wo ebia wontie ne yie me deɛ meka kyerɛ sɛ bimpra biasa nsutade a abɔ ma no mu ne ɛbrɛ so kɔ ɛnyɛ nsutene a awe ato atɛkyɛ nsutadeɛ so asɛ yɛ atɛkyɛ fi nko a tadeɛ fi nko a nsutene korɔgyen obi asa bi nom nanso ɛwe a n'atɛkyɛ ɛkyɛ nsutade a ɛtaa hɔ nea wo na woka nti deɛ mede baa no dwene ho na fa w'adwene wo so wokɔ no kɔda no adwene ho kontire dwene ho na fa w'adwene ma me o dwene ho na sabi mpre biasa puru no nya bese nko a enka tie se to da ogi puru ye mata no nika sɛ wo ne ɔde ho na ayɛ kanana ɛna mo pie we a ɛsɛ wara kontri sɛ me ne akokɔ bɛ kanana akɔ akɔgu ayuo de ɛka me ne mo pia bɛ kanana akɔ akɔte nka tie yo fa ko na wo de faso me fa dwene ho mienu kanya de bisi epubusi ayese wa wu ni no nya adwen na wo de tue ni wa na wo he nantwi nam na de wi de na onya firi mu me kwa sam so kyerɛ Ira, ntiwo we be wada wo mani bi kwan so be wu ga sem bia de se so se wada wo mani fan tro ni se san se wo ba wo ni bia na wani ba na yi drama no en fo se panyin nim ko e fere no dia be sim se
Who Baba you are, any eye the share for one. Any general. Mother woman. Baby still so. Think a quiet the honor the prince or a open the bush and for money. Now, my boy, Nanka or Mudamba. And then the neck canal, I am free in it. No, there be seems to say, or that woman in front too anymore. The quiet a while. And you see that. You have said in young free. Bye. Oye. Lewa mpese mbusa wasemu. Me yiri na onwa research wa no onwa se pu na wo ka che na se wa na wo so won kan sa asem ni nkire. Dada country de wada Roma. Miana the BBC or your sister on Dume. So what for the chiame? Okay. See your what chiame born in you and born in Timadia to some no can de mate. Nemo me bananyam na me wale. Sabi oya de obe wale. Nem so was a fuck when papa so. Yeah. I was a fuck when papa so. So 3 shauche. I want you not there at the papa. It is a one castle or say, who say a quine da wa. Ubia me see quino. Me say, also knew a bush on phone about, so and now about bush on farm and yet. Second triba. Okay. San ye. Oh, fuck when papa so. No, but will be fear is a pile crumb for. No one who from Pumem so called dear and never pile crumb for. Until fuck when papa so, sir, many as in the America. Nemo or Suko Croco. I'd run a quiet any dear. This is Busami Ban. Na mi busano na se onwa se uno pew dia minya sembia meka nene o be sesem ma wo horo minsa na ma de na ma no abusuafo anyam bia brebe na mpese ka mu be hu me mo be hu me ne me yire esa de adaroma na wochu mi no edi ni ya na be ke kase ba yo ati se ti bia waso beti Monkra, why? Jibusa kwala ni mwani muya why ade. Se na me hwehwe. Na de na ka wo ye ne de ko ni ka ma. Wo hu te hu ni asem. Ni hu se waka se tie pani bi. O pa adwuma. Na fe di bi na ka na wo ya ma me buofu wo. Nti waka mate. Why? And I know but your best record na. Oh, wonderful. Wonderful. Right. Maniso. Anana manka ho. Ya uti kwa no omo wani ada ho. So, mama ni da ho ene ya ko yiyi. So ya ma ho yi hudodo.